Are you ready? Why crado? Why crado? Why crado? Yes, I'm ready. Ane, maya crado. Ane, maya crado. Ane, maya crado. No, I'm not ready. Debbie, menye crado. Debbie, menye crado. Debbie, menye crado. Are you from here? Wofri ha? Wofri ha? Wofri ha? Yes, I'm from here. Ane, mifri ha. Ane, mifri ha. Ane, mifri ha. No, I'm not from here. Debbie, mimfri ha. Debbie, mimfri ha. Debbie, mimfri ha. Are you married? Waware. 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 Yes, I'm married. Ane maware. Ane maware. Ane maware. No, I'm not married. Debbie, menware ye. Debbie, menware ye. Debbie, menware ye. Are you pregnant? Wonyem. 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 Yes, I'm pregnant. Ane menyem. Ane menyem. Ane menyem. No, I'm not pregnant. Debbie, menyem. Debbie, menyem. Debbie, menyem. Are you hungry? Ekom dew. Ekom dew. Ekom dew. Yes, I'm hungry. Ane, ekom deme. Ane, ekom deme. Ane, ekom deme. No, I'm not hungry. Debbie, ekom neme. Debbie, ekom neme. Debbie, ekom neme. Are you thirsty? Insukom dew. Insukom dew. Insukom dew. Yes, I'm thirsty. Ane, insukom deme. Ane, insukom deme. Ane, insukom deme. No, I'm not thirsty. Debbie, insukom neme. Debbie, insukom neme. Debbie, insukom neme. Are you full? Or are you satisfied? Wame. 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 Yes, I'm full. Ane mame. Ane mame.
Ane mame. No, I'm not full. Debbie, me. Debbie, me. Debbie, me. Are you angry? Ubuafu. Ubu efu. Ubuafu. Yes, I'm angry. Ane mebuafu. Ane mebo efu. Ane mebuafu. No, I'm not angry. Debbie, mebumfuye. Debbie, mebo mfuye. Debbie, mebumfuye. Are you crazy? Wabo dam. Wabo dam. Wabo dam. Yes, I'm crazy. Ane mabodam. Ane mabodam. Ane mabodam. No, I'm not crazy. Debbie, me more dam. Debbie, me more dam. Debbie, me more dam. Are you foolish? Where Jimmy? Where Jimmy? Where Jimmy? Yes, I'm foolish. Ane me Jimmy. Ane me Jimmy. Ane me Jimmy. No, I'm not foolish. Debbie, minyimiye. Debbie, minyimiye. Debbie, minyimiye. Are you happy? Weni aje. Weni aje. Weni aje. Yes, I'm happy. Ane meni aje. Ane meni aje. Ane meni aje. No, I'm not happy. Debbie, meni nyeye. Debbie, meni nyeye. Debbie, meni nyeye. Are you happy? Weni je. Weni je. Weni je. Yes, I'm happy. Ane meni je. Ane meni je. Ane meni je. No, I'm not happy. Debbie, meni nye. Debbie, meni nye. Debbie, meni nye. Are you sad? Wore aho. Wore aho. Wore aho. Yes, I'm sad. Ane mere aho. Ane mere aho. Ane mere aho. No, I'm not sad. Debbie, mere nhoye. Debbie, mere
nhoye. Debi, mere nhoye. Are you discouraged? Wabem abu. Wabem ebu. Wabem abu. Yes, I'm discouraged. Ane, mabem abu. Ane, mabem ebu. Ane, mabem abu. No, I'm not discouraged. Debi, mabem muye. Debi, mabem muye. Debi, mabem muye. Are you bored? Weni aha. Weni aha. Weni aha. Yes, I'm bored. Ane, meni aha. Ane, meni aha. Ane, meni aha. No, I'm not bored. Debi, meni hai. Debi, meni nhai. Debi, meni hai. Are you tired? Wabre. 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 Yes, I'm tired. Ane, mabre. Ane, mabre. Ane, mabre. No, I'm not tired. Debi, memreye. Debi, memreye. Debi, memreye. Are you sleepy? Weni kum. Weni kum. Weni kum. Yes, I'm sleepy. Ane, meni kum. Ane, meni kum. Ane, meni kum. No, I'm not sleepy. Debi, meni nkum. Debi, meni nkum. Debi, meni nkum. Are you asleep? Wada. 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 Yes, I'm asleep. Ane, mada. Ane, mada. Ane, mada. No, I'm not asleep. Debi, menaye. Debi, menaye. Debi, menaye. Are you awake? Wenyane. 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 Yes, I'm awake. Ane, menyane. Ane, menyane. Ane, menyane. No, I'm not awake. Debi, minyaneye. Debi, minyaneye. Debi, minyaneye. Are you afraid? Wusru. Wusru.
Wusru. Yes, I'm afraid. Ane misru. Ane misru. Ane misru. No, I'm not afraid. Debbie minsru. Debbie minsru. Debbie minsru. Are you wearing shoes? Wohyɛ mpaboa. Wohyɛ mpaboa. Wohyɛ mpaboa. Yes, I'm wearing shoes. Ane mehyɛ mpaboa. Ane mehyɛ mpaboa. Ane mehyɛ mpaboa. No, I'm not wearing shoes. Dabi, menhyɛ mpaboa. Dabi, menhyɛ mpaboa. Dabi, menhyɛ mpaboa. Are you wearing a shirt or dress? Wohyɛ ataadeɛ. Wohyɛ ataadeɛ. Wohyɛ ataadeɛ. Yes, I'm wearing a shirt. Ane mehyɛ ataadeɛ. Ane mehyɛ ataadeɛ. Ane mehyɛ ataadeɛ. No, I'm not wearing a shirt. Dabi, menhyɛ ataadeɛ. Dabi, menhyɛ ataadeɛ. Dabi, menhyɛ ataadeɛ. Are you well? Wo ho yɛ. Wo ho yɛ. Wo ho yɛ. Yes, I'm well. Ane me ho yɛ. Ane me ho yɛ. Ane me ho yɛ. No, I'm not well. Dabi, me ho nyɛ. Dabi, me ho nyɛ. Dabi, me ho nyɛ. Are you sick? Wo yare. Wo yare. Wo yare. Yes, I'm sick. Ane me yare. Ane me yare. Ane me yare. No, I'm not sick. Dabi, me nyare. Dabi, me nyare. Dabi, me nyare. Are you better? Wo ho atɔ wo. Wo ho atɔ wo. Wo ho atɔ wo. Yes, I'm better. Ane me ho atɔ me. Ane me ho atɔ me. Ane me ho atɔ me. No, I'm not better. Dabi, me ho ntɔɔ me. Dabi, me ho ntɔɔ me. Dabi, me ho ntɔɔ me. Are you lost? Wayera. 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 Yes, I'm lost. Ane mayera. Ane
Ma yera. Ane ma yera. No, I'm not lost. Debbie, menyirae. Debbie, menyirae. Debbie, menyirae. Are you a teacher? Woyɛ ɔkyerɛkyerɛni. Woyɛ ɔkyerɛkyerɛni. Woyɛ ɔkyerɛkyerɛni. Yes, I'm a teacher. Ane, meyɛ ɔkyerɛkyerɛni. Ane, meyɛ ɔkyerɛkyerɛni. Ane, meyɛ ɔkyerɛkyerɛni. No, I'm not a teacher. Debbie, menyɛ ɔkyerɛkyerɛni. Debbie, menyɛ ɔkyerɛkyerɛni. Debbie, menyɛ ɔkyerɛkyerɛni. Are you a student? Woyɛ osukuuni. Woyɛ osukuuni. Woyɛ osukuuni. Yes, I'm a student. Ane, meyɛ osukuuni. Ane, meyɛ osukuuni. Ane, meyɛ osukuuni. No, I'm not a student. Debbie, menyɛ osukuuni. Debbie, menyɛ osukuuni. Debbie, menyɛ osukuuni. Are you a doctor? Woyɛ ɔyaresafoɔ. Woyɛ ɔyaresafoɔ. Woyɛ ɔyaresafoɔ. Yes, I'm a doctor. Ane, meyɛ ɔyaresafoɔ. Ane, meyɛ ɔyaresafoɔ. Ane, meyɛ ɔyaresafoɔ. No, I'm not a doctor. Debbie, menyɛ ɔyaresafoɔ. Debbie, menyɛ ɔyaresafoɔ. Debbie, menyɛ ɔyaresafoɔ. Are you a musician? Woyɛ ɔdwontoni. Woyɛ ɔdwontoni. Woyɛ ɔdwontoni. Yes, I'm a musician. Ane, meyɛ ɔdwontoni. Ane, meyɛ ɔdwontoni. Ane, meyɛ ɔdwontoni. No, I'm not a musician. Debbie, menyɛ ɔdwontoni. Debbie, menyɛ ɔdwontoni. Debbie, menyɛ ɔdwontoni. Are you a Ghanaian? Woyɛ Ghanani. Woyɛ Ghanani. Woyɛ Ghanani. Yes, I'm a Ghanaian. Ane, meyɛ Ghanani. Ane, meyɛ Ghanani. Ane, meyɛ Ghanani. No, I'm not a Ghanaian. Debbie, menyɛ Ghanani. Debbie, menyɛ Ghanani. Debbie, menyɛ Ghanani. Are you an Ashanti? Woyɛ Asantini. Woyɛ Asantini.
We are Asantini. Yes, I'm an Ashanti. Ane, me Asantini. Ane, me ye Asantini. Ane, me Asantini. No, I'm not an Ashanti. Debbie, me nya Asantini. Debbie, me nye Asantini. Debbie, me nya Asantini. Are you a Christian? Woyɛ Okristoni? Woyɛ Okristoni? Woyɛ Okristoni? Yes, I'm a Christian. Ane, meyɛ Okristoni. Ane, meyɛ Okristoni. Ane, meyɛ Okristoni. No, I'm not a Christian. Debbie, menyɛ Okristoni. Debbie, menyɛ Okristoni. Debbie, menyɛ Okristoni. Are you a Muslim? Woyɛ Kremoni? Woyɛ Kremoni? Woyɛ Kremoni? Yes, I'm a Muslim. Ane, meyɛ Kremoni. Ane, meyɛ Kremoni. Ane, meyɛ Kremoni. No, I'm not a Muslim. Debbie, menyɛ Kremoni. Debbie, menyɛ Kremoni. Debbie, menyɛ Kremoni. Are you in Ghana? Wowɔ Ghana? Wowɔ Ghana? Wowɔ Ghana? Yes, I'm in Ghana. Ane, mewɔ Ghana. Ane, mewɔ Ghana. Ane, mewɔ Ghana. No, I'm not in Ghana. Debbie, minni Ghana. Debbie, minni Ghana. Debbie, minni Ghana. Are you in Kumasi? Wowɔ Kumasi? Wowɔ Kumasi? Wowɔ Kumasi? Yes, I'm in Kumasi. Ane, mewɔ Kumasi. Ane, mewɔ Kumasi. Ane, mewɔ Kumasi. No, I'm not in Kumasi. Debbie, minni Kumasi. Debbie, minni Kumasi. Debbie, minni Kumasi. Are you home? Wowɔ fie? Wowɔ fie? Wowɔ fie? Yes, I'm home. Ane, mewɔ fie. Ane, mewɔ fie. Ane, mewɔ fie. No, I'm not home. Debbie, minni fie. Debbie, minni fie. Debbie, minni fie. Are you at work? Wowɔ adwuma mu? Wowɔ adwuma mu?
Wowɔ adwuma mu? Yes, I'm at work. Ane, mewɔ adwuma mu. Ane, mewɔ adwuma mu. Ane, mewɔ adwuma mu. No, I'm not at work. Dabi, minni adwuma mu. Dabi, minni adwuma mu. Dabi, minni adwuma mu. Are you shy? Wofɛre adeɛ. Wofɛre adeɛ. Wofɛre adeɛ. Yes, I'm shy. Ane, mefɛre adeɛ. Ane, mefɛre adeɛ. Ane, mefɛre adeɛ. No, I'm not shy. Dabi, memfɛre adeɛ. Dabi, memfɛre adeɛ. Dabi, memfɛre adeɛ. Are you shy? Wofɛre. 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 Yes, I'm shy. Ane, mefɛre. Ane, mefɛre. Ane, mefɛre. No, I'm not shy. Dabi, memfɛre. Dabi, memfɛre. Dabi, memfɛre. Are you surprised? Ɛyɛ wo nwanwa. Ɛyɛ wo nwanwa. Ɛyɛ wo nwanwa. Yes, I'm surprised. Ane, ɛyɛ me nwanwa. Ane, ɛyɛ me nwanwa. Ane, ɛyɛ me nwanwa. No, I'm not surprised. Dabi, ɛnyɛ me nwanwa. Dabi, ɛnyɛ me nwanwa. Dabi, ɛnyɛ me nwanwa. Are you astonished? Wo ho adwiri wo. Wo ho adwiri wo. Wo ho adwiri wo. Yes, I'm astonished. Ane, me ho adwiri me. Ane, me ho adwiri me. Ane, me ho adwiri me. No, I'm not astonished. Dabi, me ho nnwiri me. Dabi, me ho nnwiri me. Dabi, me ho nnwiri me. Are you ashamed? W'ani awu. W'ani awu. W'ani awu. Yes, I'm ashamed. Ane, m'ani awu. Ane, m'ani awu. Ane, m'ani awu. No, I'm not ashamed. Dabi, m'ani nwuye. Dabi, m'ani nwuye. Dabi, m'ani nwuye. Are you patient? Wowɔ abotrɛ. Wowɔ abotrɛ. Wowɔ abotrɛ. Yes, I'm patient. Ane,
mewɔ abotire. Ane mewɔ abotire. Ane mewɔ abotire. No, I'm not patient. Dabi, menni abotire. Dabi, menni abotire. Dabi, menni abotire. Are you tall? Wowa. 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 Yes, I'm tall. Ane mewa. Ane mewa. Ane mewa. No, I'm not tall. Dabi, menwa. Dabi, menwa. Dabi, menwa. Are you short? Woyɛ tietia. Woyɛ tietia. Woyɛ tietia. Yes, I'm short. Ane, meyɛ tietia. Ane, meyɛ tietia. Ane, meyɛ tietia. No, I'm not short. Dabi, menyɛ tietia. Dabi, menyɛ tietia. Dabi, menyɛ tietia. Or, dabi, menyɛ tia. Dabi, menyɛ tia. Dabi, menyɛ tia. Are you big? Woso. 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 Yes, I'm big. Ane meso. Ane meso. Ane meso. No, I'm not big. Dabi, menso. Dabi, menso. Dabi, menso. Are you good looking? Wo ho ɔfɛ. Wo ho ɔfɛ. Wo ho ɔfɛ. Yes, I'm good looking. Ane me ho ɔfɛ. Ane me ho ɔfɛ. Ane me ho ɔfɛ. No, I'm not good looking. Dabi, me ho nyɛ fɛ. Dabi, me ho nyɛ fɛ. Dabi, me ho nyɛ fɛ. Are you ugly? Wo ho ɔtan. Wo ho ɔtan. Wo ho ɔtan. Yes, I'm ugly. Ane me ho ɔtan. Ane me ho ɔtan. Ane me ho ɔtan. No, I'm not ugly. Dabi, me ho nyɛ tan. Dabi, me ho nyɛ tan. Dabi, me ho nyɛ tan. Are you sure? Wo gidi. Wo gidi. Wo gidi. Yes, I'm sure. Ane me gidi. Ane me gidi. Ane
megye. No, I'm not sure. Dabi, menye nni. Dabi, menye nni. Dabi, menye nni. Are you feeling cold? Awɔ de wo. Awɔ de wo. Awɔ de wo. Yes, I'm feeling cold. Ane, awɔ de me. Ane, awɔ de me. Ane, awɔ de me. No, I'm not feeling cold. Dabi, awɔ nne me. Dabi, awɔ nne me. Dabi, awɔ nne me. Are you feeling warm? Ɛhuhuro de wo. Ɛhuhuro de wo. Ɛhuhuro de wo. Yes, I'm feeling warm. Ane, ɛhuhuro de me. Ane, ɛhuhuro de me. Ane, ɛhuhuro de me. No, I'm not feeling warm. Dabi, ɛhuhuro nne me. Dabi, ɛhuhuro nne me. Dabi, ɛhuhuro nne me. Are you feeling hot? Ɔhyew de wo. Ɔhyew de wo. Ɔhyew de wo. Yes, I'm feeling hot. Ane, ɔhyew de me. Ane, ɔhyew de me. Ane, ɔhyew de me. No, I'm not feeling hot. Dabi, ɔhyew nne me. Dabi, ɔhyew nne me. Dabi, ɔhyew nne me. Are you in a hurry? Wopɛ ntɛm. Wopɛ ntɛm. Wopɛ ntɛm. Yes, I'm in a hurry. Ane, mepɛ ntɛm. Ane, mepɛ ntɛm. Ane, mepɛ ntɛm. No, I'm not in a hurry. Dabi, mempɛ ntɛm. Dabi, mempɛ ntɛm. Dabi, mempɛ ntɛm. Are you injured? Wɛpira. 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 Yes, I'm injured. Ane, mɛpira. Ane, mɛpira. Ane, mɛpira. No, I'm not injured. Dabi, mempiraeɛ. Dabi, mempiraeɛ. Dabi, mempiraeɛ. Are you done? Or are you finished? Wawie. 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 Yes, I'm done. Ane, mawie. Ane, mawie. Ane, mawie. No, I'm not done. Dabi, menwieɛ. Dabi, menwieɛ.
Menwie ye. Debi, menwie ye.